Medofo eneda nso memam akwa abasronko eba afidie yi so. Seneni da edikan a waba ha wada Roma subscribe nebeka abusua kese yi ho. Mpanyimfo se mikobi nanso manka bi de enye. Eno nti wada Roma uhwe video ye wie no mamente wonka mamenhu wadwen kire ewo baby a yekunchire yadwenkyere ewo no. Enne dai ewo sronko kwan so mene wo ba beche ekwan a mefa so a meye madedede. Ansa dedede we ne de maye babru busumi enum ni na bre bia mede beye aduane no. Ekoye ankasa. It is a wish me wo green bell pepper, spring onion, carrot, jenny, akakadru, turmeric, ena, kwawun susa. Nienti a ewo se utimi eye bi ne se wei ene froye ko ene nkwan ko oje nsuo mu nam oje namono omo wenam timi de ye aduane nya wonwenam so timi de ye aduane echese wei awudro bia nim yemfa anuro bia mfrafrai obroni se eye natural eno nti so pese wo huna medofo de adwa yemfa disua no enhyehyɛ so. Medofo sa wo ye bia turmeric ninti eya na wa hye gloves ne yusu wo jade no wo bia na de ahye wonsa ne senti ne se turmeric no onyame ahyeda ahye no sudi. Enti me hye ase no me de nsuo gu blender nim ena me de carrot eka ho na me mpese medikan ayam turmeric no esanse wo madwene mu no na me gidi se medikan yam a ebe deskala blender no nenso senia me bo me hu modern fa ye bia no ewi ase na kala no abedi blender ni mu. Enti turmeric ene carrot no eno na mayam no feko a mehwie agubo mu no. Medofo se de o blender ni tie biara no eya abo ho modern se de ebe ya ensuo enkomu pi. Opera me yam afa edikan na me hu se blender no ahyase eye kokko no afa mi sise gumu biara kosi se me yam atosodie ni nyina ewieye. Medofo wada Roma eya ajebre ko description area ho ne kohwe ahoɔdenuru a ewa atosode ahodo a mefa ye no mu. Esanse mentai ni garlic bebre ntino na me ni garlic wo fi so wani je garlic ho a obetimi de bi afra na hye ne nso se adafofro a meye bi no me de garlic kakra bi ebefra afei meka ni nyina enum na matete egu komkom. Ahyase no ne ha me se blender no emu ayese nenso ebre kwa nenimu na me use me huhuru mu no ne nyina afri mu enti se wo mpesua hunu we na wo turmeric powder na sana rosy natural ekreme wo betimi asa powder ne bi e de afra e wo bra wa blend de aka ne nyina no. Mi wie ni se ya me bobo ani nyina so na me de agu deep freezer mu na me yi ba ko pe akohye fridge mu nti esa no
na metwi kɔ fridge mu maako. Enuanom ma sisi ade onyame adaroma saa tosodie ni nyina wo ye dwaman ahodo so enti obroni beka yemfa saa advantage na yenye eniema ye ne yabusua edi efise nothing beats homemade. Mejidi ye se ena adesua no weni agye ho enti medofo kosi se wobetime nka biemu no ne amesrewa ne se hwe wo ho so ye efise ehiame na mesre obo ade no so se onti nanim enchrew. Bye bye.